Polisi ni no yɛfrɛ no Babana. Babana atwa torɔ sɛ ya wabom yɛ wabom yɛ ei wo. Abusua ɔkatakyie afrifa ɛno anwummerɛ na ɔtrendi yie paa ɔne polisini bi wɔ filling station a na nnipa bebree abɔ dɔmpem hɔ a wɔhwɛ deɛ ɛkɔ na ahwɛ video no mu a ɔkatakyie afrifa ɔne polisini no reyiyi nsɛm ano asen sɛdeɛ ɛkɔbaeɛ deɛ obiara nnim nanso anɔpa yi ɔkatakyie afrifa de nkyerɛmu aba. Abusua aha yɛ Let's Talk GH Rumors ɛnɛ ne first time a wapop into this video a mɛsrɛ wo sɛ wobɛ subscribe, wobɛ like na wo leave wo comment ɛwɔ comment section hɔ na wode ama me. Ɛnora 9 to 10 mu hɔ na yɛhuu sɛ ɔkatakyie afrifa ɛneɛ ne video ɛresɛkulati a amanfoɔ kyerɛ sɛ polisini bi akye ɔkatakyie afrifa. Na asen deɛ leading to arrest no deɛ anɔpa yi ɔno ara ankasa de nkyerɛmu aba. Abusua maboaboa ne nyinaa ano a mede ɛreba abɛsom wo. Mɛsrɛ sɛ wobɛnya mmerɛ na afei yɛahwɛ video no aba sisiɛ. Ɔmo deɛ na ɔmo ka no kurom hɔ. Ɛdeɛ ya deɛ ya mo mmra na mo ka bi kyerɛ me na wɔn se deɛ yi. Ɛdeɛ na ɛhyɛ me ho etuo. Ana ɛnyɛ Ghana madane kɔmando sɛ deɛ yi. Ɛnna manfo ni wɔn dwane sɛ deɛ yi. Rambo in the jungle wɔde tuo ahyɛ ne ho. Na ɛnyɛ Ghanafoɔ yi a na wɔn kɔku ayi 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 Major Mahama. Wɔkɔɔ so wɔkɔbɔ yɛn yɛn nsuo ne yɛn nsaase ho ban. A Ghanafoɔ no kɔku no a ɛbaa yɛn ni asi wɔn atuo hyɛ ne ho. Ɛdeɛ na Ghanafoɔ no kae. Wɔntumi anifɛne. Na ɛsɛ kɔ wɔde tuo no ku wɔn. Wɔn boa. Wɔku wɔn anka Ghanafoɔ no a. Ayi wei wɔn bɛkye na we. Saa nkurɔfoɔ yi. Ghanafoɔ yi. Ana gye na wɔn sɛ ma yɛ dɛ yi. Wɔn sɛ ɔhene. Sɛ ɛsi adeɛ. Obi ehu enim sɛ ɔba no ɛkyɛ sɛ ɔkɔ. Ɛɛ dabi dabi ɔmo ayɛ ready na msoma yɛ ready. Tete Chuck Norris. Gyae mu no keka. Gyae mu no. Obi eyi. Ɛde adeɛ. Ɛde yɛ dɛ yi. Na ɛsɛ mi ko nya mi shutu. Hey. Rambo in the jungle. Obi. Ohun hu nye mi hu. Mɛka kyerɛ mu pɛn ɛnyɛ pɛn fa. Na ɔmo yɛ aso ɔmo bɛ nya mi de ma tare baabi. Menim menim deda. Efisɛ ɛsorofoɔ no a wɔn mu sisi famfoɔ no, na woyɛ sɛ wɔne sorofoɔ no bɛko a, ɛsorofoɔ no ne wo bɛko. Na famfoɔ no nso a yɛasisi wɔn no a wo wɔn nso ne wo nso bɛko saa da na ne sorofoɔ no korɛ ko. Yii bibini. Ane yɛyɛ na ayi ayi me yɔnko kwakuo sisɛkyerɛ. Wɔse naano wɔn yɛɛ survey sɛ the country with the lowest IQ, IQ in yes, the world yɛ deɛ no tɔ so 8. Yɛdi so nwɔtwe. Yɛdi so nwɔtwe. Ɛna wiase countries no yɛ bɛɛ 97 or so. Na 197. Ɛna 197 country wɔn a wɔn adwene wɔ fam paa yɛtɔ so 8. Na ɛsɛ adwene no wɔ fam ɔho. Ɛwɔ fam paa. Na Kofi, ɛɛ deɛ esi yɛ no sɛ ɛnora me ne me nua baako bi a mpɛ n'asɛm kasae. Ɛɛ me holding on with some of the videos for now. Na ɛnyɛ sɛ biribiara hwee nsi hwee nsi hwee nsi. Ɛɛ polisi ni no oni case. Dabi. Ɛɛ yɛfrɛ no baba na ɔma 7. Na wɔn pɛ wɔn mpo polisi ni bɛyɛ case. Na ɔbɛyɛ case na meyɛ di case na akɔduru ɛyɛ dɛ dɛ deɛ nti a mɛko saa ntɔkwa wɔ Kofi. Yɛwɔ kurom ase yi. Ana anim sɛ nkurɔfoɔ kɔ na wɔn kɔ report case ma polisifoɔ a wɔn nya hunu sɛ ɛyɛ accused no anaa suspect no wɔ sika a wɔn tumi tɛn ne case ne hwɛ de wɔabɛ report case no bɛboa ɛnyɛ saa Abigail meboa nyɛ saa ɛnsi kurom a. Eti afei no sɛ aduru sɛ wɔn de yɛ me ankasa ɛyɛ sɛ afei deɛ me me ko na manfoɔ no hu nyɛ saa na me me gyaa ma no tɔ hɔ deɛ a na akɔ eti polisi ni wɔyɛ dɛ yɛ ɔbɛyɛ case wɔse sɛ mabo no deɛ ɔbɛyɛ case and biribiara the video evidence na yei no nhwɛ sɛ wɔyɛ no wɔanhu sɛ biribiara the video evidence saa Enti ekoduru sɛ wɔn hunu sɛ biribi ada video evidence wɔ Mile 7 police station hɔ no, ana wɔn seize phone no. So wɔn yɛn fie phone kɔ. Ana yɛbusa sɛ onua seize phone no, ɛdeɛ nti na wɔaseize? Wɔsi ɛyɛ evidence. Na mi sɛ ɛyɛ evidence ma hwan a? Wɔsi yɛn abie ni ɛnhwɛ video na ɛwɔ so no. Na mi sɛ na kóòtù bɛn na ama kwan sɛ bra bɛwura mi phone mu ebi sɛ Ghana ha no the only place a ɛyɛ kɔkɔ gye tumi ɛde bɛhwɛ obi phone mu ɛyɛ court. Kɔɔto ma kwan yɛ polisi ni bia ni wɔbɛtumi ahwɛ ofon so. Why? Monsua mmara no. Ɛyɛ cell phone. Ɛɛ polisi ni bia ne tumi sɛ wɔ laptop ɛne wo phone ɔbɛhwɛ so wɔni saa tumi no yɛmfa maa no. Wɔde tumi krataa firi court ɛba. Na wɔn gyee phone no too hɔ no 2 days ebesi nnura anwummerɛ ana wɔn yɛ so wɔn mfa phone no ɛma yɛn na wɔn ano sɛdeɛ yɛyɛ ne adeɛ gobi yɛdi nkɔmmɔ no wie na anwummerɛ no na commander no frɛ sɛ waba abɛtie asɛm no mu. Commander ɔfɛ Cliff ɔfɛ na no wɔyɛ sɛ daabi, yɛmɛgye yɛ phone no ɛnkɔ efisɛ phone no deɛ afei yɛbusa sɛ deɛ nti a CID no se phone no yɛse video bi wɔ so na ɛyɛ evidence nam sɛ ei na wo no a wobɛyɛ case wo deɛ ɔni evidence gye sɛ me no a wobɔ kɔ adu no mesaa de me phone ma wo na woahwehwɛ evidence. Ɔboa sɛ ɔyɛ saa na ɔde akɔ delete mu, ɔde kɔ delete video. Asɛm ne ti ahwɛ fam sɛ deɛ ɛbɛyɛ a mogya bɛgyina asɛm no so. Police fo ebiri nka no kɔ Mile 7 police say Commander Cliff ɛnura, you were very fantastic with the way you handled the issue, but o nkurɔfoɔ no ɔmo nka no korɛ. Ɔmo nka no korɛ. Mile 7 matena ne mpɔtam mu more than 10 years, menim sɛ deɛ ɔmo teɛ. Ɔmo nka no korɛ. Wɔn ne even ɛyɛ 419 foɔ yɛ ka bom. Mile 7 foɔ mo menya me nua no menya sɛ mɛte mo to wei nti yɛbɛte mo to. Mo ho bɛba mu. Eti deɛ na esi yɛ Kofi, Ɔyɛrɛ. Deɛ esi yɛ nyinaa ne sɛ mkoto fu wɔ na ɛne yɛbɛyɛ advert ama NPA free. More fire. Jerry, we are ready for the advert. Ano ma Aye, signal bɔ me why? Bɔ ma yɛn. Aye, na Bɔ, me bɔ. show videos ni bi for now. Aye, video no baako pɛ. Na nipa bɔnefoɔ ɔmo yɛ no ɔmo kɔ start firi baabi a mepem akwadaa bi ne koko. Ɛyɛ wei no. Ɛno deɛ mofa nkyɛn me na yɛ ana so a mesɛm ne kakra no. Wo nsɛ wo when you come in the face of a lion, woyɛ saa na me ho yera me. Don't do that. More fire. When I'm talking to you, don't do that. More fire. Eh? There is a Suame boy living in me somewhere. Na de ya na maka na hyɛ na mede gentle ne kakra ne nam mu a na woyɛ saa sɛ wobɛgyina m'anim ne bo sɛ de the Suame mi I don't like that. Momfa nkyɛ me why? More fire. Na mɛkyerɛ mu deɛ tia me bɔɔ ne koko kɔ akyiri saa. Don't come in my face. Don't do that. Obviously, ukita taekwondo belt. No, me na meyɛ red belt on Nice Mfantsipim. one, nice one, fantastic. Na me ɛne nsɛm hunu nti Ɛna ɔmu nim no. meyɛ red belt on Mfantsipim. Ah, nti taekwondo oyɛ ushua ushua. The way ebesi abo no. But police ni ne boa yɛ afei ɛnsa nka no. Police ni ne bɛyɛ ne ho victim. When the issue was not even about ɔno police no, it was about yakoto fuel. Yɛbusa sɛ ɔmo fa 10 litre can mmra. Ɔmo nso ɔmo fa mma. 10 litre. Ana akɔ yɛ twema mentwe wɔ hɔ. 10 litre. Ana mekɔɔ fie kɔfaa bi baayɛ. Mekɔfa baayɛ nso ɔmo nso ɔmo mu ngum. Ana kɔ yɛ twema mentwe na mesi sɛ ɔmo ngu mu a. Mebaayɛ koraa ne clear ɛyɛ machine no so. Ɛsɛ sɛ mehu price koraa wɔ mo gyeɛ. Na mesi sɛ menim price a mo gyeɛ deɛ ɛneɛ mentua sika ne ma mo. Na afei mo pa mo miɛnkɔ police ee dabi dabi. Police ni ne baayɛ ano ɔsɛ ɛneɛ wɔsi, "Did you ask one Nana Ɔpɔn to come?" Ayi Nana Ɔpɔn ma ne mra. Nana Ɔpɔn ne video bibiara. Na ɔmo hu sɛ yɛ Uber car. Deɛ ɔmo nim ne sɛ because meyɛ ntetɛ adwuma bi no. Edu anwummerɛ a metumi tɛ Uber cars ne mu. Na meyɛ adwuma. Ayi. Nti mo ntetɛ. Edu na meyɛ operation bi wɔ Uber car. Eti Nana Ɔpɔn ne video Nana Ɔpɔn bɛba abɛma ne evidence in chief. Deɛ ohun yɛ deɛ ɛwɔ phone soɔ. Nana Ɔpɔn me nua no na wɔyɛ adwuma wɔ Vision One. Na ese no agya Nana Ɔpɔn wɔ sika na wɔyɛ ne adeɛ. Bawumia speaks on the job. Wei ne yɛ hwan a? A wɔwɔ line so deda. Yiyi bɛkoe wɔboa wo. Deɛ yɛ you ɛyɛ control room anaa he? Bluetooth. Bɛko yɛ se pɛ no ɔpɛ so ɔde ɛbrɛ ma no a. Kwadwo maakyeɛ. Ɛbi fɛ sɛn? Me ho yie o, nanso wo ho te sɛn? Nyame adom, Nyame adom, me ho yɛ. Owura Kwadwo Ɔpɔn Nkrumah yɛ honourable member of parliament for ɛyɛ Ɔfoase Ayerbi and ɛyɛ minister of works and housing. Na ɛyɛ ɛyɛ Bawumia campaign team no mu wɔ saa di mu ntintiman paa. Kwadwo na mo wɔ he ni o? Patro se? Anɔpa yi Bawumia, Dr. Muhammad Bawumia ɔnenam he ni? Anɔpa yi ɔde n'ani kyerɛ. Mo mu bu fu sɛ meyɛ tu no nti okoyii tuo ba na Okoyii tuo. I didn't mind them, of course, sɛ me meyɛ guy ma wo wonya mu bi a yɛbɛ waste o. Don't do that, don't do, you guys shouldn't do that. Ɛsɛ Ghana fo shift conversation ɛna ɛnde ne tuo hyɛ n'ataa so na nka deɛ rubber stamp na nka ɔhyɛ m'ataa so mo pɛ mo ko kume no. Na ka mina mo ana masa awo fufuo. Ɛyɛ tete ma mo. Mo nya sɛ mu no na mɛm so nkɔ adidie medical ka kyɛm sɛ ma ha ɛni eti afɔ yɛ kɔ. You, I will pay a thing because I don't know what I am. I will pay a thing because I don't know what I am paying. Nti deɛ muhu no wɔ ɛyɛ social media na wei ne deɛ ɔsɛ ɔsɛ dɛ ɔhene Dabi, don't come to the face of a lion like that. Don't do that. When I'm speaking, now already the speed be now before speed, you know, before I saw the speed, there is a video na all threatening sɛ sɛ wallahi mi bi di nkɔ asɛm wɔ hɔ a and we will show you that later but I'm saying when you come in the face of a lion don't threaten him don't do that when you do that you bring something out of me I don't like. Precisely. Eh? Young man yɛ kaa sɛ 10 litre can mo nkɔfa mmra mo sɛ mo nfa mma ɛdeɛ ti na mo nfa mma. MP advert nso sɛ you are right to go. Yes, yɛn no kora yɛn nya nkɔ hɔ yɛbɛkɔ saa nkɔmɔ no. Now they want to divert the whole conversation from ɛno. Police ni no yɛfrɛ no Babana. Baba na atwa torɔ sɛ ya wabom yɛ wabom yɛ hey wo it's a lie. Baba na ba yɛ nyinaa me kora mekyerɛkyerɛ mu kyerɛ no. Aha na ɛyi mefɛrefoɔ bi awura studio ha sei Kofi ɔbɛyi jari mu ɔmo boɔ wɔ ɔmo yɛ asa mefɛrefoɔ bi awura studio ha nti nana yɛn ho di wɔn ansa na menkɔte nkɔmmɔ wɔ mfiri ɔba mɛsa bɛsi akyire mene ne wie yɛ mɛsa bɛsi akyire menti LPM no na manfoɔ no mɛka bi ansa no aba yi bɛyɛ 5, 10 minutes bi na agya ansa na Mr Bodu fan rest na wiase anyi wo wɔ fɛrefoɔ anya ade papa. Dr Mahamadu Bawumia sɛ menka asɛm nkyerɛ mu nnɛ.